Jesus. Jesus Christ. Maintain suffer. But obi oye obabiano. Ultimate kasana ho anyhow. Obi aye hwan ba wo ba. Yes. No hwan na yo ba. Suffer bi aye me ba. Suffer bi aye wo ba. Me ba nge small boy. Me see there is no single pastor. I'll bet you me Jesus I perform a miracle in my presence. Ene semete hey. Na pastor bi say wa ben. Oh. Na na ebe wi ase what kind of TV station asomasi ntime say. Adumasa TV ntime say. Me the Yesu di ni bebo mpaye tutu. Honhom na etu mu no. Ebi na mepe. Emre bi siye. Omo frɛ ba abosom. Ba akomfo. Eka so omo metwa gyanto ayim. No frɛ difo na bebo mpaye ma eja beto. Yen hihye gya ne yen frɛ sofo bi mra. Se me na ebe wiase amete hei. Se me ntimi amagya ntom a omo ntwa meti. So no so sofo na ntimi amagya nto ade ni ma yenya ne kwan. Hey. Memo akwa aba eba Adumasa TV so. Okai bede na wageme so nananom etien. Awiei meni nana ebewi ase ya na kira kwan wo Abidjan kwanta. Kumasi Lake Road na betwetwe nkomo. Die ni akom. Hwan ne bosom na hwan ne komfo. Yentu nkratew ye ba ye beti asim. Midin dia tesem hene koko. Wakai bede nananom etie ye Adumasa TV mekala Kumasi ehwa na mehwe efilie Adumasa TV muye kikim muye brutal. Yeda se maka ye ho na etwan ye ho aba. Nana Papa, my hey. Yaji papa. Na ho te say Twedi amponda woroma. Ntimi ho de che bo grace aboba. Ede Nyankopon ase. Nana awie Nyankopon twetwen no. Ye be hwa akom. Okay. Ye be hwe hwan ne bosom. Okay. Nya asa hwe nipa a oye okomfo. Okay. De di kan ye famfiri mompanimfo ni. Okay. Ye ka se bosom a ye di ade. Papa, bosom in general no. Okay. Aya na me na ebe wiase. De me beto ye ene de me mpanimfo kire me ne se. De ka se bosom a bosom ye agina ye bi a eye twedi ampon ensan no dwuma. Okay. Ebi ni sei ebi ni yesu ya boba ye nua ye nhoma ene ye niema ye de ye nihuna na ye natural ten. Okay. Ano ni ye twedi ampon na boy ene tie ye oba ade som ane ye no bosom. Okay. Yes. Obo ade som. Oba ade no ne som because menu na ye hu Nyankopon o ba bia. Dabi. Ye ko hwe Nyankopon a ye hu no. Dabi. Nanso so pese hu broni a wo ye phone na o so hwe phone na so be hu broni o ye. Okay. Yes. Enti ye be se hu Nyankopon a wo se hwe na niema a wo bo ye mu ana edi hu ni tumi ni de wo ye. Sanity. Nti abosom de betuma ye dua. Yes. Betuma ye nsuo. Ade biala eye natural thing bia no eye ejina ho mabosom. Okay. Enti eye oba ade som. Eno nti na ye nuanom bi esom ebo. Yensu yasum asuo. Ye wo enhaban bosom amosom enhaban dunsini anwampo ye wo de ohwa anwam esom anwia. Enti ni na ye oba ade niema. Enti eye oba ade som. Ade biala eye obo ade na ye bia no ti se nipa koro ne se ni nua eso da ye ka kire na ogidi more than say obi ti wonom say ohwe buku makan a kire no aso for de no. Yes. Omo anka so mo ya awe se sa ne ma no eye bosirim ka ye hwe bukum ne yan kan de eye obi na atwere ono na experience e woni tiri no de atwere ba de nti na mehu se yensu ayefre no bosom cheda ho medi mani ehunu. Okay. Uka chem se twedi ampon e bon ye na si wo no medi mani anka se hu nti me ni twedi ampon kasa we se me ne kasa fa nsuo ni so. Okay. Because na body enimu no wo oni ba bia papa se ne wu papa wa hai ba bia wo ti ofie ba bia wo niema wo no e ho na wo ti enu nti na Bible no aka na ase mi se ba bia wo japade wo ho na wakoma wo nti se Nyankopon japade wo asase so na niema obo ye na ohun ni se eye de a enum ni ebehu no
ene obosom na yeka ntoje bible me gidi say eye book eye stories bi na amanfo akere ene bi so eye bosirim ka ba sa okasa wo se Nyankopon yes we kan ntoje Nyankopon di yes Nyankopon de sene ye phone ne kire say me ban meto phone ne kire say ye wo bi a wo ye me gidi obi no ne hwan no ene Nyankopon no se me misi amete hei so obusa me say hwan na ye me a eye Nyankopon but that book na opese o kire me de wi a Nyankopon tie no ena onyi ni dabi ntona sofo ne eja ekwa benkrum se Nyankopon no de wo ho Nyankopon wo ho 100%. no directives a Bible de man ane na nya dabi no ye story bia ye create e de abesi sanse ne usi hu nyame no fa simple because ye say ye si hu ye nyame ni nti very powerful and you put the whole world baby ye very powerful in the year Africa ka ho China okay any yemfa ne say we India okay omunya so som abode nature insuo so ade a yesuma eye nature bia na ekuta power okay yes asusu bi da Nyankopon ne bosom entem asusu ye dem ne say Nyankopon ena ye esuman no anase eye bosom no because Nyankopon na boye enti ne honhom ena te sa ade ni amiye hu no anase ene ne kase wo so na wo kasa no se ade Nyankopon aye na ade Nyankopon aye na wakoje bia obi akoje botan bia be hye ne dem no no ankasa draw bibi wo ne fie no okay say no wa na wo create you wa na create ye bet ye musa ade bi say anya na oso de ade ye esuman ne ye hwan na boy Nyankopon nti anya na maboa no na me de aye ma ade image ampanso me ni nyame ne kasa wo so me de ma ade atuo nanim wa ya ama me nyame be na mfa credit ne koma no de obo na tie no pacho so atemase sesi ano de o create ade no anase what the car ba car now the buy no me betina car ni ma metwi me wo se car now the buy no etibe di mako ba bi a me ko credit me fa ma hwan do ye car no me boa egum se wo nchen na mbaji free ko me ka ade ye car ni wa ya ade o ko me se wo a oti wo nya car na mmom ye wo bi a wo ye car no nti sa abasobo de we se ye de ma nipa kora wo ye sa ade no yes yamra de Christopher di gina so o kasa bebiri ye omo se abosonsom ya nkwase asem o se Bible na kan ye but o kan ne burofo na o se empty ado ye ka empty ado ya ne dai hunyina hwini nti hunyina hwini eye de na hu se me de na asi wo no bibi wo ma na bibi nim se suman ana abosom aginaye eye bonsam dia kogan Exodus 25 verse 1 ede na Yesu ana Nyankropon ekire Moses se wonye bi no okokan a me no kase opa kan so so me boa kan na hwa ade obi a wutie me bia so so asem ana na ebe wiase me kan na me boa kone ko fa o Bible biem kan Exodus 25 verse 1 me na mtwere shim die Nyankropon ka kire Moses se wonye e wo Israel into to one more catch them said, "Ya me can me boa the Ashe Bible nim." Ana bibia anya me ya say, "Unu mo kasa mo say, oh, Old Testament." Na dan na ye si no. Foundation ni nya, die ni disi so ebeboa. Papa mi bu say wo foundation ye eboi, enye. Die ni disi so ye papa. Ni na ba say, ebedwiri. Ni na bedwire gu. Enti so say Old Testament na twam dia, ene ni unu so nsu ni mfaso. Sir. Yes. Yanhwe akom. Okay. Yedi kan hwe konfo ansa. Okay. Why no konfo? Okay. Ye kan konfo a. Konfo ye de honhon konkono. Aye friend bofo no esi ne so be kan hintasem. Bofo. Yes. Bofo ni hon. De mumunim se ye bofo no. Aye friend honhon konkono no. De Christopher friend honhon konkono. De Christopher friend honhon konkono na se ye be ka kasa foforo no obi a kyerase ye kyame a kyerase ye no. Nanso so momo de ye kan wi a ye nti ase ye no ti mumu de no question mark wo okay question mark wo me say Hantoria Kabele Senderi ase kire ne say sofo no kan kura ni ma se kire be se sumai ba no kan ase bi na won ti ase wo kya me wo ne nchen ati ase a wo kira ase enti sunsun be na ka se obi nti ase ana so honkonkon na ba so e ka tons honkonkon ka sa foforo wo kan obi nti ase obi nti mi nkira ase ye nim de wo kan se wo kun yai se wo boye dua se wo dome ye be de hunu. Okay. Me kinda there was a time papa bi
ɔyɛ asɔle wɔ yɛ side hɔ no ma na ne mpaeɛ yɛ baako pɛ ne tons ne ɔbɔ baako pɛ otimi ma ne no so yɛbɔ mpaeɛ da nyame ase no astarte ampaeɛ ɔyɔ okay no de ato wɔ yɛbɔ mpaeɛ pɛgye nyame kɛseɛ ampaeɛ na de bi busa anse papa ampaeɛ ɔyɔ na ase kyerɛ ne sɛn ɔse ɛyɛ me ne hon konkro kasa mente ase na so wagyi me na ade nti na wo ka asɛm a wonte ase na wo ka se udi do me ho omo gidie no omo directives a bible di ama wo mo no oba ya osimi ngu nsama wo oba ya osimi ngu nsama me se hantori akabosi ndiri kaba de na me ya ma mi bo odi ana me ngu nsama na me bo papa ma nti anya na debi anya no ne hon konkono kasa mo bible ne si se hon konkono kasa esi nipa so kasa we so obi wo ho a wo kirekyire mu si enya obi a wo kirekyire wa mo nka nkire hon konkono so kala no tum han ne kirekyire wa asem a wo kem tina se bofo aba obi mu no de nipa ko ye adwuma na ye konfo yes okay okom no ahye enti ono de ye nkomhyeni o de ye nkomhyefo na nkasa because suma ne ba wo twa ne ho ene fe na kom no na wahye asem bi ato ho no yes okay enti bible mu na from yemfa ne say emrofo no niam on be hu ya mo twetwere bi no na mo frɛ akomhyefo adifo e wo bible okay me ye ka adifo omo mu hu ade okomhyeni ene ade ni na ya akomfo me see there is no single pastor I'll bet me the Jesus a perform a miracle in my presence ene semete hey na pastor bi say wa ben na na ebe wi ase wo kan no wo TV station asomasi ntime say Adumasa TV ntime say me di Yesu di ni bebo mpa ye tutu honhom na etu mu ebi na mepe me nya bida nkom hia ehu no TV so ye kon so ye ehu se nkofo tuhwe nkofo be di adanse e ba no ni na afra komu ni na Yesu ma asem ugidi yes sofo no esa yade ni fra komu se omo se emere bi siye omo frɛ ba abosom ba akomfo e ka so omo metwa gyanto ayim no frɛ difo na difo na bɛbɔ mpa yɛ agya beto yɛn hyehyɛ gya ne yɛn frɛ sɔfo bi mra sɛ me na na ebe wiase amete hɛ yi sɛ mentimi amagya ntom a omo ntwa meti so no so sɔfo na ntimi amagya nto ade ni mu a yɛnya ne kwan yes me pesa challenge ni bia face be me nya bi na ogidi obo obi aso na obi adwane timi pe pastor ma o ye ni pastor wa Ghana ha omu nya ya akonfo ye wo pastor wa Ghana ha timi pe bi ma o ebi we me pe bi ma o bi kire me me pe bi ma o yo tini di ni bo ni kire me me si me pe bi ma o ye wa haya na nansi ati se sofo bia wa gidi ana wo hu ade ko akiri last minute one nkura na edida nti da sunsum na wo ka no hon konkono se emu adwaman unim ade a bible ya na ya mesere o se de honam awo no eye bone de hon konkono awo na nya bone nti wo na wo kasa no se oye sofo aben powerful me hye nkom no adwaman bo no ha na wo wa wo ye sa na ma no free bonsam tisi ye bonsam de na wo ye okay. There is no single pastor. Even Jesus. Jesus Christ. Me fie ntontom kwenti me nkuno. O fie ntontom nko. Jesus Christ me ku fie ntontom. Na kan pese abes kamisken. Ma konfo ni bi ho so mo ya za. Enti konfo no ne ya za bia no. Ontimi ngina platform so true challenge. You go to a challenge when you go ase. Tuji hu this all real. But true challenge 7 years ago, Minya man and by. There was a time now, crab, you know, I'm TikTok, a friend who's been TikTok, so for being no so bad. Do you work with Johnny? Time no so you cry at all for the even caught, then they. You are Hannah Avram Mushi. So for ya, young Cassie, any triani. I name say your friend with Jabby. I was so I've been where we are seeing nine, or so one and Damafi did your tea and say, and penny 424. And penny 4 by. Titama wokas over 1 and penny 424. A dream and a song in penny 424. Christianity, more straight. Breben na combem. Okay. A come ye. Meet me, I say, a year
sunsum bi e ben paso ebe yi abusua firi ni haw ne namane mu abusua yes eh yes because the moment ebebe abusua mu na se abusua ni mu akom no yes o kwan be so kwan de edi kan nie saa abusua na akom wo mu no saa nkofo ni nyini che de edi kan oh okay enti akom ni be afi na ma omo kwatenten eye bonus automatically yes de etosu mienu asa mo animunyam a baabi a wontimi nwura na wobetimi awura ho ya enya me na me kom na bia me nuampo na ekom a fi na se onya de amamre ne amane etofom aya asotie ma amamre ne amane a na wankogina baabi anka se tigale nya wo hwe osie mi fie tigale me blast no mi boni to pay me dume no wabra me na na bi wiase ekora mpo no wontimi mo mi tu wo de anu to pay no to anu to pay e Christopher nkwa ya timi de o ma no ye pay neto ekoto wai so that's it e ba fia esese fie okay esese fie niema esese fie amamre e ma fiefo no enye basabasa e ma fiefo no kro no mem because nim se okobo kro no ba fie a suman de peka chensa ade na okowie aye no safa koto ompa nim guase enti onkowie akora enti esesa niema bebiri abusua ne nso ho to mo da omo hia securities bebiri ansa na bo mada ade if we say security na wo ba nipa na wo ba no konfo na ote wo hu dada me nante kura for security ndi machi da enso so de bia so fo mbo mu din blast wo mo try na so efa you could have been down police station near there no so stone you go kwa be ba sanity okay nti eyemfa so bebiri na wo so ma abusua no na kroni ni o man no so de ne sei ebua kroni ni man no e ma yale bia di broni nya ho aduro unim se broni ni pressure aduro okay ya bi broni ni pressure aduro be de o woni se be soso so ama wo broni ni HIV AIDS aduro broni ni etwere aduro epilepsy oni na aduro ti sa ni ma sali yale we na ba o wedi ma ebekun broni na ye de ani ato ne so ne ye ni book usua no onya ho aduro mai okay be ye ya mamre ni amane mu no ye wo ho aduro ho akonfo yes okay nti obi bibia de ma bo na me obi epilepsy kra de obesi ye yeche ya ensa mabiem de bia mabiem ye chereche nipa ne ba na wagina so ahwa ya man na de ma de be so no ne ya na e wo tirim de ye normal one na ye ni tiri homa bi na ewe ni tirim bet ben ho to the moment I be sis ase kidigidi sembesi no na homa na ka wo mo sama yes aba te no na homa ni ma e den na agina one side o de so no yes obi nso ana ye toma na spiritual no an say ya pa akokọ ni aya amamre ni asoma ni pakora de amamre de akohye ya bi na eja amani pakora na no afa na de simple be bruni be wo benum ho adrusa ye wo nurse ni bi okọ nursing school awie abon degree be still na yale mi bon so intiminsa yes HIV ni nso sa amomoy doctors pebidia say ya de papa me ni pa ba ko bi a me sponsor na mane koye wa ko several times okobia la omo say an ebia na akunipa because any aduru ni te ne say wo no ma wo HIV wo mo jam no ma obeda ho no ebe mo kwaye mre ebe wikiu be 3 days ebe wikiu be 3 days nti onu maduru no untimi ndidi onu maduru na hugya onan nti bo nse junso na wo junso ni na ekumwa ni na fa junso mu ba yes onim say ye wo yale bi wo ho no mo fe no oseye yeah hospital ni aduru yes to honam so say honam pa ban keke okay enti ye faso oman ni nya ne say yale a no munim se eni aduru no ya konfo ni kuta se aduru no okay yes we nya baji oyo binum banum so bulubi banum amuduru ana se banum bibi na dabi ye wo ho aduru ho ye nananom fo no amamre ni amane no ene be mu ahunu ene nya obi anso na ye konfo obi wonu obetimi aye ne ho se sunzuma ban so na de obehu se nipa ne ye konfo nie e wo so ku nipa ne nchen wo ka wa hintasem e kirewo yes ti me ba sisi a wo bedi kan kan kire yes
nti ye kan wo hinta sem kire wa ne bo say sunsun bi na aba ne so na de ne ka me nkura birim asem ade ne ka me kurom asem ade ne ka ba bia me firi asem nti saa de ye no ene mo say nipa so mesi die eyampa suman ne wone so sunsum ne wone so adom ne ye dai wone so because sunsum anase bofo no omu chusi omo a omu nim nyansa omu ajibu da ho omu nim kasa because e woni pedom mu kasa ene kwan abafa so ni nipa kasa okay ne kwan abafa so asiesi obi ntam there was a time bi obi ba me nchen okay obai no say ai ne yire di na tem panyiti se ono a one oba na tena odi na to ko jawale ana me tena na busa ne say me pa cho o yiri didi watem se say o se ne yiri didi matem se me ya ponche ana me say oba na wanka ne ye kura wo na wo ya ponche ana opma ho kwan ana one na tena ana one na wo ba ana no so ya ponche ba enti mun konam ko sisi mu asem okay afi papa nti was sa I say na me kwa ma ajan ko su na msiko omo na mko sisi o ma sa enti always bia no omo sunsum ni twusum omo nyimi nyansa omo hwehwa asomdue anye de ode basa iba yo nana me nua ye ogina ha pese o ye konfo na me so pese me ye sofo okay enti me ko Bible school okay ti wono no be ko hin okay akoma nkasa wa okwa akotu suman no ana obekọ obi ho se sunsuman ni mi so na so mpese suman ba me so no wo se nipa ko no kuta problem wa pese o ye konfo wa pese o ye konfo wo problem because sunsum no wa beje no enti osuban na wo ho a wonyi na ode ne mra beto ama ho se jan ni nyina yes se wo ye mistake ekobu so pre obenya wakun obekun yes ompe bone ba mi na ebe wiase amete hayi onim se sei na misuban tie me mpe bone nti no abefa me nti mi na wabefa me no onim bia mete rada nti sankofo na nyini che ba mo mu kotubu so me de mo wu ntem na je say yes omo befa dan se wo ado mo beko because ma adom ne mfrew wo Bible school a wo kwei anka ma adom ne mamu mfrew okay adom ne frew an ko Bible school ko akomtete na adom na afrew ne fa ko akomtete ne be ya amamre de amane ne enkyere ose ne yegu nsa yesi ya amamre enya afa ne yakogina park so akoye fasting ne ade ye de nsa gu fom ade ye hwehwe aba mama ye wozo obi abudu akoye fasting asa bobodu anda enso ne ne ku achi nipa kure da be na obi fra nto anya ama e de ya amamre na odi bodu a anto anya ama chi nipa kwa asa nipa kodi nkan ye fasting asa enti musom no there is no bibia nima ejina for kibia dia mo body Jesus no kwa mo bo munim bia owo munim bi otie ebi si Jesus on da postem ebi so on da calendar picture na mo de ban movie na mo de kire me say onu Jesus no eye movie munjintum se eye movie na munjai se mo koto sa de no se mo koto ade eye pipa na mujitum se ade eye pipa no wotumi dia enye minso so mebu esi won so wotumi nti mo kama no ntu nana o mo ba o beje ntetie no wo mo na aboso no na afre o mo na so mo na aba aboso mo mfere wa mepa mo okay yes because on kwesa de suma na nkasa aka no na mmom ohia asase su nimdie ani nyansa ani kwan e fa so kasa nipa ho anu na beba me nchen abaji mama kirew ba nya bosom suma na metiti no suma ne de yentete no because no ne de ono wonim ade dada be suma ne kwa style be na wo konfo no usuban be ye style be na bitu anamon ukohia wo hena kwan be na befa so achi ya no kwan be na befa so ne wadafo obi akasa ni na ye ne be kire so amamre ne amane no ye ko Bible school be 23 years 4 years obi ba kom entity a obetuma nya mfi be say e depending ni na smartness limitivity a compresses mass oko noko enye suma na metete na ye nipa no mom na wotete ana wo problem bia what you see nipa na wo problem a me hwe no enti say nipa na me training ni wie a eno ano no ko no baby yes ano obi be ma ojiska no okoso a e ba cha obi ma majiska pa obajiska yes no kwa why graduation manana sa na ye no ye ba amamre ni abodwa
ni agoro amasuman na pagya yi amasuman ne ho ayɛ den saa ne yɛyɛ no awamre ne amane kwa so okay yehu mafade okay ase mafade nyina yi okay obia dodo na atwa mpɛsɛ okay sɛdeɛ wuwom okay bo no manam de nneɛma yɛ monim tum na ade na ayɛ hunhuna na no yɛ ade okay papa ye di kan me da ase nana ebe wiase a me wa ha yi yede bia me kan se akom nya hunhuna akom enye chenchenchen asa mama mu yi hu dodo akom enye huhuhu de ewu mu nie nipa ne saa mre na ebia ohyehyɛ ne ho saa no ebia na yesuman no na aba be yesuman ma ye onipa te se wanto hye atale a nipa hye frugu ya ma hye top and down yi osofo bia hye bi di gina so dem mu pati no dey so that say e top and down ya na ma hye frugu me nsi san hwe wom na emom no me hu sidie na yi wom okay ebia kuta na yi sidie wi saa sidie wi tete mre no na na yesika yedi sidie ni sika yes okay tete mre na yesika yedi na yedi okay and because of say sidie ni yesika na yedi nti eno nti na de bia no ewo konfo ho yes ana de ebiem kwansi we nso saa na yesika yedi na ja bo anwina no saa pepepe we ni nso yesidie we ni nso ye tetragrammaton na ni meda da won say oh we red thread and also for to be among so that's here red thread and on ebia bible mo kure bi si ye aya se Moses e ka se owuo bi ba na o ka se obi anfa de concern ne kwan no ne ade ade tenu na down say enti ne bi si e bi esi ama me akonfo sa de we nso yesuman na hyanso de a da won bi behu se me konfo na suman bi si ne wo me so ti odi na da won sa no yes konfo bi akuta ne de konfo bi wonom kwa na eni ni hanan so na ye ne ntete konfo bi a won tete ya na se bibi da ne nsa konfo bi ala so wa kom da oye konfo bi a won ntete e wona na yehu onuan konfo bi ebi atwa wo muti ebi susu ayem pese asusu ye be ne dem okay suman bia sunsun bia ne de ope ene de wonpe sunsun bi wo honom a ye fre sunsun bi atiam fram apempese okay ye fre sunsun bi tigali pempese nanso ye fre sunsun bi gedewu pempese yes enti se okom gedewu a e so twa wompese ye fre sunsun bi kune pempese okom kune de e so twa wompese enti sunsun bia ne de opense na abe yama no enti se bia me kura sunsun be 9 kune wom na ebe wiase su wom ebe wiase pempese kune pempese enti me na me gina ho na me kom no me yedai enti o kwa atwa su atwa kwa opanyi ne de an wo de na wo ka ne panyi ne wan ne di nka about so first ana abadi kan hwe yes on yesu mai panyi je say no say ebe wiase yesu mai panyi ni a e we so twa mpese na brekune no ebe ye bosuma on ba wo so na so oya amamre ma na obesom wada sie kune ni be bosuma onsi wo so na so ya amamre ma na e so som no koyi wadwuma ma wo be so be say ba wo so de ya ni agi se oni be wiase de kasa be wiase na te ase ama o se mpese no munyi me gwayi mpese no ana se ubetwa mpese no na waye no eche okay odi betimi dia ye chem na wuji si wono ma na be firi kune o be fe tia be wiase ana ho atiam frama no sa hye no na dia frɛ no entini na agina so adwuma no so pa etu betuma ka abosom be enuma na nan abom na dom nyina ye adwuma betumi aka abosom 200 kwa ina ya wo ho oden obi ekuta ne mla so obetumi adi so nko ade a eno ane asema entina ya na etumi nya bosom ba ko bu obi de ebe wiase wo obi so betuma de ebe wiase wo ketia sanete enkran sanete mun nyina bosom ba ko pena sanete okay ina so ye som sene ebe ya ebe bua ni pa omo hwe ye omo na masasi so na matena ye no so
den na munye baby ebo mo sese fi se mota wo nsuo ho lungu pa okobusun bi ha obre wo mu nie on se akunya bia ayi suman obi bia la odi ade bia no a wote akunya so no okote bosom so enti se akom ka obi na oba okuro mu a ma memfa sa se gwentu ahemfofo na no ahemfo yi ye wura no mesrem sa akom ka obi no free baby owo bia ba okuro so na wonnim nimpa okay ade e wese oye ne pa baby ma ne ntena na unnim enhira a ode nam kwa so ba menye wa adwen se o do sofo abeta konfo de wakunya na wote ho no aye boso okay nti omoma omo ba bi ntena yes nti aya ahemfo no ene twa ya sa asemaye ba omo betena yes ba bia metuma twama bia omo betena mo anam kase mo pe eto ho pa mo ta hye to pa ye wom ne ya bring wash mo adwene se o kwa bosom so a onko heaven so what I say ukosuma so a onko be papa ukosuma so a okwa ebone because of that nti sani ebe ya wo obi hu se suma so na wo ba no wo be ye bone ana be ye papa bi ko ye dia hye omutiri mama na ka ho enti wu nti awase etena ba bia wo ba waso badwo watimi aba ma wo yale obi wo no ma feli enti otimi wu se conformity kurum na obi a onim ne pa te be conformity o ma okra ama nipa ne hu no enti because of that enti otimi monumbo edin ana nti na bi gintumi ma ho papa aya na ye amamiri ya ye snap ene akoko ya na ye amamiri ofi tebi tum kase ko 50 million 100 million bela mfanya ade ma da bi eba sa enu so pam nipa ansana ba nipa na adibo ha esi mutumi kanse nko fa di bemra ni eni bebe ko fa bi ji se kwa do bi eni ho ni mo were esesabo mo were esesabo zo ko wu e fa mo were ki oh eni amba esi mutumi bi sa no ebu ho no mo a ye nya bi papa utie me obi opese obusa ade a wonya bibia no ade obebusa bia ya ade a obehwehwa wonya bibia no se ni pakro no oyaza ope waji usika di enti na ompesa ade ma de bi obebusa obi bi o race kwan so race ebi wo bibiri chameleon dendendendai ene wo bibiri wo ho eno no ana wakoto aba na wo pese wakoto wa akoto bra so pese nsoma boys nso koto am nsoma boys am makoto mi am nkoto kura de wan hwa wunya me bibiri because wo waba no a wo se nkoto ade am no obi so ti wono ma o ye na djuma sanity ade na mo tan sofo sa men tan sofo but obi oye obabia no otimi kasa ne ho anyhow obi oye hwan ba wo ba yes no hwan na ye oba sofo bia ye me ba sofo bia ye wo ba me ba nge small boy oye de ba ye oba de nti oye me ba ne se sunsumo okuta no a wode ya asole otimi di sa yale de ye nsankyere eye me kunu no ukunu no suman no se sunsumo no yes se me kunu no de a ana wo se o papa no de ene me oye me ba straight up ti sofo bia ye me ba ana me susu me sa wo sofo fo mo sa ye me ma enso kire sei se fo mo sa ye me ma se asofo mo ye me ma ne se mo ba ebeji suma de kwa ya asole mo mba betu suma de kwa ya adwuma eti asofo bi ba ho beji suma debiri so mo de kwa ya asole debiri no mo sa de akaseti ya wo usuma me de bia me sofo bia me ma question mark me sofo ba me nchen ya ba beji ayi fa me nya de kire wo se pane enwo pane eduma nya wa adwin se sunsuma me dia ma no sa kugina ba bi sa de di matem ni wo be wie ba hwe ya oti wono ma na madane konfo bi enim no okọ asore dem kwaji ni suma afiri asore dem ba fi the bofu yes because uchini di ti asofo bi ba ho beji bebri on kanta hwan bebri wetin abo bi din de nti ami mbo mudin ni mbo mudin adena mbo mudin de nti ami mbo mudin ni se ami hwan sofo be na so Ghana ha de nti ami mbo mudin ni se o ye na djuma sanya wosi brande ne ho nipa fa ne sa okay o so ye sofo onye konfo ana me so kura konfo bi ani hokura mabo ndida
na kan bɛsɛ makɔbɔ sɔfo bi di sɛ ɔno na yɛ makwala Okay. na mmom sɛ sɔfo bi ka asɛm bi na saa asɛm no a wɔka no nyɛ deɛ ama abɛdrɛse issue no ama no yes Abraya nsoma wo. ɛne ma abɛdrɛse no ama no because ebia ɔtu mfutu ayɛ dɛ Agukofo yi. adi nti na sɔfo sei fa kukuo bra asɔre dɛm na ɔba akasa gu kukuo no so na pae kukuo no o pae kukuo na oyɛ bi onhyira bɛba o ba e me hyɛ duru mu a wɔ kukuo mu sɛ no deɛ ɛbɔ nsamsɛm woyɛ okay wagye yɛ adwuma Dabi. te wagye yɛ adwuma enye kukuo na ɛwɔ asɔre dɛm na sɔfo se fa bɛ enye no abi nam de yɛ ayama we no akɔ na obi apenti kosua ho ama wo kosua de yɛ amamre ne amane no na obi apenti wo kosua ho ama wo sɛ kosua kɔkɔ kosua gini kosua fita na gugu so ton 20 million wa abla akoko kosua krampo no woto de ne bo de 5 cedi woyɛ okay Na na yɛde asɛm nyinaa ɛba awiye no den na wɔka. okay asema meka kyerɛ obi bia ne sɛ yɛwɔ amamre ne amane obi biala sɛ ɔwɔ amonone sɛ ɔwɔ Ghana ɔmo amonone no obi a wɔ amonone bia wɔ country papa so Yes. Papa de bi yɛ ebi yɛ Germany US UK wɔ country papa so Ko ka dwe papa dia bon frɛ. there be country papa so no wonim sɛ yɛfrɛ bibi Halloween eduru saa mmerɛ na ɔmo de kae ɔmo nsam anfoɔ Okay. nti sɛ sama obi awu ne busua mu a Halloween time no wokɔ US no wokɔ hu sɛ Bruni the state obi asi wasi ne demo nom sɛ we ensamampom adayɛ a wɔse ebia na ne fie saman bi twam me wa kae no e de abɛhyira no na wodi a wotu agu no wakɔtam state obi abɛsi dem sɛ yɛ wosɔfo wabra sɔfo no yɛ dwamanfo wabra wo na na bi awu 2000 years ago saa na na saman da so dima wɔ ne wɔhwehwɛ na kyira kwan me de bia me ka sɛ odi bɛfa obi biara Yesu picture si wo dem de o sɛ Yesu picture so sɔfo picture wo kɔtam na hye no afi we wa hunu hwe atam hye no afi ebesim foforo no tam ona na wo wu ye saman si woni hwe difference ni hwe difference yes na Yesu ya mudi ni ye movie ono wo ye turumu Abusafo yɛ de nkɔmɔ twetwe no ebesi hanom. Nana ebewiase the great ɛna me ne bɔ nkɔmɔ nana kyerɛ wɔkyerɛ kwan ne deɛ woyɛ na yɛn sɔre so. na na ebewiase mu Kumasi Lakewood Abidjan kwanta me number yɛ ba ko pɛ 0598488278 na na ebewiase be hu mo YouTube na na ebewiase be hu mo TikTok na na ebewiase Facebook yes da bia be hu na na ebewiase mesrɛ mo o fa na na ebewiase me number bi na enye last number nye 78 ade American na ne say peke sa number no na mpo fe nipa no video call na hu na nim say eye me na yentra se ni nkomo ni nye sunsun dwuma moa efiri say yesi baabi a nyankoropon ebo na mpesie no na bon sam tutu ko no kwase. Nana yɛda se. yawo Top Solo Electrical show yɛn Kenya ho nsɛm de ma yiri ka yiri bi tezo ma yibi abobɔ na Costi Kuto so ahye yɛn tade aha ɛna yɛde yɛn nkɔmɔ twitwi ni nyinaa ɛba awieye medin de atesɛm ne kokobɔ mɔden na ka yɛn ho ɛwɔ social media handles ni nyinaa ɛso YouTube, Facebook, TikTok ɛyɛ Edumasa TV yakram.